Hey, yo, what's up? What do you say? It's your man Kim Paluta, aka Kim Paluta King Charlie. Keep watching HM4 TV. Subscribe. What do you say? I'm very fit. Ouch. That's That a cat to okra and name, and Anamaya Mamre, Libya, I must say, into one, I read them for fashion, Libya, Abanawi. Now, the Ohi, a nay, Sessiman, and one, Fuku, Shribo. Senior fashion is such a umbobidi, as I say, Omo Kwaku, any Omo Kwaku, Ukunimbi, Abba. 18 never said, Ombushi. Na ọmụ eji omani isabe ye mani ye fe eni se okọ sesima na nkwara mma mmabulu eni mpanimfo ni na ọmụ som aye ọmụ nyame kese ana ọmụ som kese ọmụ som na ntrofo ko obia esom ni ya ngasa eye se enya bia amamre etibira esanse nkwara eji eji mpanimfo wo ni nkura na ehia ọmụ na ya se wohwe video ya don se mofra ene mpanimfo nyinaa ka ho bia ọmụ esom esesima ntoa ene ye wohwe nanabo amahene ene di mabunani ekonsuom kutuusire na ọmụ tuusire ni baaye ene ni ọmedure na esesima ntoa bosomfo ene ne mpanimfo ntwantoa bosomfo from free romankesi ene ntoa chame na ọmụ otwan ewo ntoa ase nti ọmbaaye ene ni mpanimfo nyinaa so ebo ochire ya amamre bompaye ena se ombo ochire video a wohwe ba bia wohwe esi a eye ntoa eye bosomfo ne fie edan we a wohwe esi ne 1957 ena saa dan we omo esi se ma anibie ba ho no enye ne asem echepa wohwe dan ne plan na wohwe se ne hose efa in 1957 on bia ya na so musi saa dan na let's say se ma ntoa eye bosom no ene omo amosom bosom no omo ani tie achepa bosom no abobra na we ni bosom a ene kranza ede etai asante henechi ema omo ko sabebre ana se omo ko ekon bebre edi ekran kana shane so sese man eye kuro bia na ewo hodada ansana nana ana se awrade ba fitu eba beto a omo na omo to a omo ọmụ ni ọmụ anko ọmụ ni ọmụ kabu eko kon bebi ani ebuai ema asante etimidi nko nti abapasem kra kyerese abra eche eye asante hene na prempe eko eza ewo sheshensi that particular year sesiman ohini ana owo sesiman so ono so ọmụ chi eka edneko nti na sesiman ya asante fa na allegiance kesi pa eda wontoba ene omo ekon ko bebi ebi obi nja fashe se ombo bibia na ya na chese kama na omo kokko eza ni bia na aba shi ni ba eje se ene ye wo hwe so en bia aba oti enra ombo ya mamre yi sesma to so wo ya fi yi ya bula hafu isabre be ho se kuna afọ konfene na nkoma kwaje ana afi abrafo hene ofafoku ene nei omukura sesman to amsonfo abode na ba nto ase bi na amamre aka no atumi atoa so ewo no na efe keke se na mabunu na niji aba ko se na nra na nkoma kwaje kuna afọ konfene na de na shuma bi anti si so na niji aba ana otumi se ono ankasa epo ewo diasa ewo bedroom ti na nkoma kwaje ena ohwe no ewo screen no baso we eye na nabo amahene wono ena ni afisha kene obo wono so na sa di bobu na ni ko kutu sile bai wono ni obo kene na odi ahia to ya be na magunu aso ana se penifo aso to mu a na omode no ego enti nza abosom de omo aneje eye nkene yo omo tikene kasa eye agasa ya na omo he obi a oni nkene ne bo abresu na ya nije nko abuna hafo nkof bani oni ne ndom enso na omo tiesi eye dwoma na je se anije nko a ene nwa na enkoso ewo eye
Sesiman ntoma foku ɛda a ɛtwa toɔ koraa a ne ogu so a wohwɛ ɛnɛ anigye ma ɛwɔ mu ne sɛ ntoma foku anaasɛ ntoma bosom no woba amammerɛ mu a ne yere ɛne Sesiman Hema Nana Afia Akyemfo ne kunu ɛne Sesiman ntoma bosom enti ɛbɛduru bi bɛhu sɛ bosom no ɔne na yere mu bɛsa ɛdu hɔ a bɛhu sɛ ɛne Sesiman Hema ɛne ntoma bosom no ɛbɛti asi dwom a ɔmode asesa ɛsɛ sɛ nkunimdi abadeɛ a ɛgye sɛ yɛane gye nko a ɛsɛ asa wohwɛ mmabunu mpanimfoɔ ɛsɛ nyinaa no ɛgye sɛ anigye sɛm nko a na asi saa bere na Sesiman ntoma bosomfoɔ asoa bosom no a ɛne anigye aba wohwɛ wo screen so a wobɛhu sɛ Nana Afia Akyemfo Sesiman Hema ɛwɔ mfonini mu a ɔno so ɛgyina hɔ pɛɛ ɛne mpanimfoɔ a aka a ne kyerɛ sɛ ɔmobɔ bosom no nsamane ɛnyɛ sɛm ketewa saa bere wɔwo sɛ Nana soa bosom si a ɛsɛ nipa na ɔgya hɔ no nyɛ bosom no ɛnyɛ Nana biom na ɔgya hɔ na bosom no ɛna ɛyɛ adwuma nti sɛ ɔsoa naa na sɛ ɔsoa a na kyerɛ sɛ bosom no bɛka biribi nti ɔka deɛ bosom no pɛ sɛ ɔka kyerɛ Sesiman man anaasɛ Ghana man ɛno nti ɔsoa na sɛ ɔgyae mu a na kyerɛ sɛ waka biribi akyerɛ ne kyerɛ no ɛyɛ Nana Akyemfo na afei ɔno nso ɛde ato ne dɔm anim sɛ sɛ afei bosom esi yɛnyɛ sɛ yɛnyɛ sɛ eti amammerɛ deɛ ana ɛfɛ paa na wonya no baabiara ɛyɛ sɛ Akyemfoɔ TV ɛna wɔbɛnya exclusively na watumi ahwɛ bi nti ɔsoa ne sɛ a bosom no egu so ɛkasa kyerɛ ɔmo na ɛnkyɛ wobɛhu sɛ bosom no ɔne ɛyɛ Sesiman Hema Nana Afia Akyemfo ɛbɛti asi dwom ɛkyɛ sɛ ɔmo adi asa ɔne ne yere sɛnea amammerɛ asi teɛ no sɛ bosom no nim ne yere nti ɔne ne bɛti asi dwom na ɔmo asa saa bere Nana Afia Akyemfo ɛna ne wafra ntoma fufuo a ɔne ne kunu ɛyɛ Sesiman ntoma bosom no egu so di asa ɛkyɛ sɛ wotumi sɛ na ɛmfɛ kɛkɛ ɛkyɛ sɛ pɔtɔ kasa mmerɛni bɛka sɛ merry go round na ɛnyɛ asɛm ketewa wohwɛ baa pani na wohwɛ energy a ɔde sa a wotumi sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa Nana Afia Akyemfo ɛne ne kunu ɛyɛ Sesiman ntoma bosom no ɛne ne ɔmo ɛredi asa sane sɛ nkunimdie aba a ne anigyesɛm egu so kɔ so nti ɛbɛtɔ akɔ so saa anigyesɛm na toa so saa nti bɛma waa nkasɛ watie ɛnwom a ɔmo to ɛdu saa mmerɛ yi a ɛnwom a yɛ a na ɔmo to ɛne anigyesɛm a ɛwɔ hɔnom na deɛ nnura ma me titi yɛ sɛ bibi wɔ hɔ paa ne sɛ wodeɛ wohwɛ video naa na wokɔhwɛ ɛberɛ a ɛtwa to a ɛne na ntoma ɛbɛwura dam no a ɛmframa kɛseɛ a ɛbɔɔyɛ na ɛmɛwo sɛ biribi wɔ wiase all of the sudden na kyerɛ sɛ mframa ɛbɔ gidigidigidigidigidigidi ɛhɔ Sesiman ntoma bosomfoɔ ɛne ne mpanimfoɔ kɔdwareeɛ ɔmo dware wieɛ ɛna afei obi bia ɔbɔ ɔhyerɛ biara nso nya akwanya ɛnso so ɛdwareeɛ ɛma biribiara ɛyɛ kama saa bere a wohwɛ deɛ ntoma na egu so di asa no sɛ wɔde kɔkɔɔ adi nkunim na abakwasɛm kyerɛ sɛ abere a na Asante ɛkɔ kɔn biara no kɔn biara a ɔmode Sesiman ntoma bosom no kɔ obi biara no ɔtumi adi nkunim ɛwɔ no nti mmerɛ di anim Akyemfo TV yɛbɛtɔ akɔ so na afei yɛkyinkyini yɛakɔ mpanimfoɔ so ne yɛhu kɔn a bosom no kɔ obi a nkranza di nkunim ɛyɛ Asante edi nkunim no nyinaa yɛbɛkɔ no saa abakwasɛm no nyinaa yɛagye saa abakwasɛm no na yɛyɛ exclusive interviews ahodoɔ yɛsua ɛyɛ history behind Sesiman ntoma ɛyɛ bosom a ɛne ɛwɔ nkranza Sesiman nti saa bere na ɔmo adi asa ma bosom no aba a ɔne Sesiman ntoma bosomfoɔ ɔne ɛyɛ ntwa ntoma bosomfoɔ a ɔfi Roman kɛse ɔmo nsa ɛyɛ amammerɛ na kyerɛ sɛ ɔmo wie a na kyerɛ sɛ apɔ no ɛna ɛrekɔ so biribiara ɛyɛ quite colourful a ɛne ɛrekɔ so ɛwɔ hɔ no nti hwɛ w'ani so adeɛ na amammerɛ sɛdeɛ ɛsi kɔ nti nnwom a ne ɔmo to hwɛ mmabunu
nkwadaa mmaa ɛne ɛyɛ mmarima anigye a wɔde som ɛyɛ sɛsimantoa ɛyɛ bosom waahwɛ wɔ ne so adeɛ esua mu abakɔsɛm kakra a wɔne amammerɛ kakra a wɔn ne mɔmɔ no fa ɛde akyerɛ ɛyɛ Akyemfoɔ TV follow subscribe mesua amammerɛ ne amammerɛ ɛhwɛ yɛ nananom som a wɔde gyaeɛ sɛdeɛ tete wei ebi bɛka sɛ nka atwam anaa ebi bɛka sɛ ani hodo ɔno ɛwɔ hɔ ɛni mu wura mfiri baabi a ɔmofiri baeɛ bi te sɛ sɛsiman na mu no nyina ebi tumi sɛ wei ne kwan a ɔmo nananom bɔto hɔ a ne ɔmo toa so na ɔmo ntoto wɔ ɔmammerɛ ase ebi kɔ sɛsiman so a sɛ butuo sikafoɔ ne akɔtɔ bebree ɛwɔ kurom a ɔmo fidi ado sɛ bɛyɛ a meka kyerɛ wo sɛ na ebi 50 na mu sii saa abɔ sɛ ɛka si wɔ ɔmo ɛda so wokɔ sɛsiman na ɔhwɛ sɛsiman hene ɛna tete ne na hemfie a na ɔhwɛ sɛsiman hema ɛna afie akɔ Akyemfoɔ ahemfie a na ɛka kyerɛ nhyira ne nkwa so a ɔman no ɔno sɛ saa sɛsiman kuro ayɛ kuro a na ɛwɔ hɔ dada ɛne ɔmo ɛde ɔmo ka ɔmo ne nkasante ɛne nkranza ɛne nana ambafo a wɔdi kan nyinaa kɔbuu ɛkɔɔ yɛ nkunta a ɔmagye nsase bebree ɔmo nyinaa ɛna ɔmo yɛ nkranza ne fakiri a ne ɛba nkranza a ɛpɛ ɔhene a ɔwɔ nsase paa ɛyɛ nkranza ne fakiri na sɛsiman ɛsan sompa ɛne adwuma pa a ɔmo yɛ de boa a ɛyɛ asante ɛne nkranza man nti ɔno nso bɔ ɔmɔde ɛhyɛ ɔwɔ de ɛnyam ɛma ɔmo nsase bebree a ne nsase bebree naa no ɔmo ɛne ɛwɔ ɛyɛ nkranza ɛnyɛ asɛm ketewa nti ɛwɔ ne so adeɛ amammerɛ no ana gu so ɛgu so ɛnyɛ a yɛfa so nsa ɛnyɛ a yɛfa so bosom no adi asa ɛnyɛ amadu nananom ɛfa so ɛsom ɛyɛ sɛsimantoa so follow like na share ɛbi bia so so ɛnyɛ kama ɛbi advice unity ɛyɛ me cameraman photo ɛka ho executive producer ɛyɛ amammerɛ abafo ɛna me ɛbi saa ɛbrɛ Akyemfoɔ TV on Facebook and on YouTube, TikTok, and all the social media handles. Follow your heart. Don't forget to watch me as Zabi. Okay, I am to follow you now. And me, China, do a summer on one. This man troubles with one national system. And I go against a damn to see it. And you can't trouble some phone. I understand to us. I want to man guess one crowd. And then they will show everything. I feel a new cheer, yes, and one is a echo. Ɛwɔ to ade hwɛ w'ani so adeɛ na hwɛ sɛdeɛ amammerɛ ne amanneɛ a ne ɛwɔ sɛsiman fokuo afahyɛ na afahyɛ no yɛwie ɛnɛ ne da a ɛtwa toɔ koraa na 8 February 2025 ne da a ɛtwa toɔ koraa nananom yɛ amammerɛ na afei ntoa ɛwurɛ dɛm sɛ owurɛ dɛm a na sɛ afahyɛ no aba na wie na nana ɛbɛwurɛ dɛm no na obiara mpɛ sɛ ɔbɛwurɛ dɛm because mpɛ sɛ afahyɛ no bɛtwam nti ɛno nso amammerɛ a wɔyɛ mani fahima bɛto boɔ ewura dan mu hɔ na kyerɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa ɛyɛ kɛkɛ wɔde so adeɛ sɛdeɛ amammerɛ ne amanneɛ no ɛsɛ ɛteɛ ɛwɔ sɛsiman ntoa fokuo afahyɛ awieɛ nkonimdie aba hyirebɔ ɔmbɔ hyire na ɔmogye hɔ
abusua ɛha ɛna na bosom no afei yɛde ne bɛwura efie ɛha na mframa kɛseɛ startee nti sɛ anigye aba mmabunu no ɛtwi ɔm ani na afei mframa kɛseɛ hyɛ sɛ na bosom no akanya ne ho afei mframa startee ɛtumi sɛ na ɛhɔ nyinaa dane ɛhɔ asesa wohwɛ screen so a wotumi sɛ nnua no ne mframa a ɛnɛ yi mframa no ɔhwɛ a wonim season wei bia nim sɛ season wei deɛ ɛnya season mframa ɛtaa yɛ yi na ɛnora bosom no kanya ne ho no kyɛ sɛ mframa startee ɛnya asɛm ketewa na afei anigye aba sɛ mmabunu no abrafoɔ hene abuga wogye foforoko na wohwɛ n'ani agye sɛ nkonimdie aba ama sɛsemaman nkonimdie aba ama ɛyɛ Ghana man nkonimdie aba ama ɛyɛ nkranzaman a ebi ɛso asanteman so sane sɛ sɛseman ɛne asante deɛ mu anyɔnkofa a ɛmu edu a ɛso ɛne ɔmode ɛboae ɛma asante kɔɔko bebree ɛdi nkonim ɛwɔ hɔnom na ne nyɛ fida